Hesekiel ti 20. Na afe a ɛtɔ so nson, bosome a ɛtɔ so num, da a ɛtɔ so du no, Israel mpanyimfoɔ no mu bi ba bebisaa Awurade hɔ adeɛ, na wɔbɛtenaa m'anim. Ɛnna Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ. Onipa ba, kasa kyerɛ Israel mpanimfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Me hɔ adebisa na mobaeɛ yi? Sɛ mete aseɛ yi, ampa ara, meremma wɔmmisa me adeɛ mma mo, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Wobɛbu wɔn atɛn? Wobɛbu atɛn, onipa ba? Wɔn agyanom akyiwadeɛ na ma wɔnhunu, na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Ɛda a mefaa Israel na memaa me nsa so kyerɛɛ Yakob fie asefoɔ na memaa wɔhunuu me Misraim asase soɔ, na memaa me nsa so kyerɛɛ wɔn kaa sɛ, Mene Awurade mo Nyankopɔn no, ɛda no na memaa me nsa so kyerɛɛ wɔn, sɛ merebeyi wɔn afiri Misraim asase so de wɔn akɔ asase a mepɛ maa wɔn a ɛsene nufosuo ne ɛwoɔ a ɛyɛ nsase nyinaa ahyehyɛdeɛ no so. Na meka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mo nyinaa montoto mo ani so akyiwadeɛ no ngu, na mommfa Misraim abosomhuhuo nngu me ho fi. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Na ɔtee me so atua, na wampene sɛ wɔtie me. Wɔn mu obiara biara anto wɔn ani so akyiwadeɛ no antwene, na wɔannya Misraim abosonhuhuo. Ɛnna mese, Mɛhwie m'anibereɛ agu wɔn so de awie m'abufuo no wɔ wɔn so, Misraim asase so. Nanso me din nti meyɔe na ɛho angu fi amanaman a wɔte wɔn mu no anim, ɛfiri sɛ memaa wɔhunuu me, wɔn anim sɛ merebɛyi wɔn afiri Misraim asase so. Ɛnna meyii wɔn firii Misraim asase soɔ na mede wɔn baa ɛserɛ so, na mede m'ahyɛdeɛ maa wɔn, na memaa wɔhunuu m'atemmudeɛ a sɛ onipa yɔ a, ɔnya mu nkwa no. Nanso mede me home nna maa wɔn sɛ ɛnyɛ me ne wɔn ntam nsɛnkyerɛnneɛ, na wɔnhunu sɛ mene Awurade a metee wɔn ho no. Na Israel fie tee m'anim atua ɛserɛ so, wɔanni m'ahyɛdeɛ so, na wɔpoo m'atemmudeɛ a sɛ onipa yɔ a ɔbɛnya mu nkwa no. Na me home nna nso, wɔguu ɛho fi bebree. Ɛnna mese, Merehwie m'aniberɛ agu wɔn so, ɛserɛ so, na madwerɛ wɔn. Nanso me din nti meyɔe na ɛho angu fi amanaman a miyii wɔn, wɔn anim no anim. Nanso memaa me nsa so kyerɛɛ wɔn ɛserɛ so sɛ meremfa wɔn nkɔ asase a memaeɛ a ɛsene nufosuo ne ɛwoɔ a ɛyɛ nsase nyinaa ahyehyɛdeɛ no so. Esiane sɛ wɔpoo m'atemmudeɛ na wɔannante m'ahyɛdeɛ mu, na woguu me home nna ho fi nti. Na na wɔn abosomhuhuo no akyi na wɔn akoma die. Nanso m'ani hunuu wɔn mmɔbɔ, na mansɛe wɔn, na manyɛ wɔn pasaa ɛserɛ no so. Na meka kyerɛɛ wɔn mma, ɛserɛ no so sɛ, Monnnante mo agyanom ahyɛdeɛ no mu, na monni wɔn atemmudeɛ no so, na mommfa wɔn abosomhuhuo nngu mo ho fi. Mene Awurade mo Nyankopɔn. M'ahyɛdeɛ mu na monnanteɛ, na m'atemmudeɛ na monni soɔ na monyɔ, na monyɛ me home nna no kronkron, na ɛnyɛ me ne mo ntam nsɛnkyerɛnneɛ, na monhunu sɛ mene Awurade mo Nyankopɔn. Na mma no nso tee me so atua, wɔannante m'ahyɛdeɛ no mu, na wɔanni m'atemmudeɛ so anyɔ, deɛ onipa yɔ a ɔbɛnya mu nkwa no. Me home nna nso, wɔguu ho fi. Ɛnna mese, Merehwie m'anibereɛ agu wɔn so, na mawie m'abufuo wɔn mu ɛserɛ no so. Nanso misiankaa me nsa, na me din nti meyɔe, na ɛho angu fi amanaman a miyii wɔn, wɔn anim no anim. Nso mekaa wɔn ntam ɛserɛ no so, sɛ mɛbɔ wɔn apete amanaman mu, na mapansam wɔn agu nsase so. Esiane sɛ wɔanyɔ m'atemmudeɛ, na wɔapo m'ahyɛdeɛ, na wɔagu me home nna ho fi, na wɔn ani di wɔn agyanom abosonhuhuo akyiri nti. Na me nso memaa wɔn ahyɛdeɛ a ɛnyɛ ne atemmudeɛ a wɔnnya mu nkwa ho kwan, na meguu wɔn ho fi, wɔn ayɛyɛdeɛ mu, ne mma a wɔde deɛ ɛbue awotwaa ano nyinaa maeɛ no mu, na masɛe wɔn, deɛ ɛbɛyɛ na wɔahunu sɛ mene Awurade. Enti onipa ba, kasa kyerɛ Israel fie na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Yei mu nso mo agyanom aka abususɛm atia me, Na wɔafom me wɔ mu nso, ɛfiri sɛ mede wɔn baa asase a mekaa ntam sɛ mede bɛma wɔn no soɔ no. Sɛ wɔhunu kokoɔ a ɛkorɔn biara ne dua kusuu biara a, na wɔrebɔ wɔn afɔdeɛ wɔ hɔ, na wɔde wɔn ayɛyɛdeɛ a ɛhuru mu boɔ no kyɛ wɔ hɔ, na wɔde wɔn hwa hwamhwam ma wɔ hɔ, na wɔhwie wɔn ahwiesa wɔ hɔ. Na meka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ɛdeɛn ne sorɔnsorɔnbea a mokɔ hɔ no? Na wɔtoo hɔ din sɛ Sorɔnsorɔnbea de besi nnɛ da yi. Enti ka kyerɛ Israel fie sɛ, 'Sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Mo agyanom kwan so na mugu mo ho fi, na wɔn atantanneɛ akyi na mobɔ adwaman die, na mode mo ayɛyɛdeɛ ba na moma mo mma fa ogya mu yi. Mugu mo ho fi mo abosomhuhuo nyinaa fam de besi nnɛ yi, na me na wommisa me hɔ adeɛ mma mo, Israel fie, sɛ mete aseɛ yi, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ampa ara, meremma wommisa me hɔ adeɛ mma mo, na deɛ ɛba mo adwene mu no, ɛrenyɛ hoo. Deɛ moka sɛ, Yɛbɛyɛ sɛ amanaman no, sɛ nsase so mmusua no, na yɛasom dua ne ɔboɔ no. Sɛ mete ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm nie, ampa ara, mede nsa a ɛyɛ den ne basa a emu atene ne anibere a wɔahwie aguo na ebedi mo so hene. Na meyi mo afiri aman mu, na maboa mo ano afiri nsase a wɔabɔ mo apete hɔ no so, nsa a ɛyɛ den ne basa a emu atene ne anibere a wɔahwie aguo so. Na mede mo aba aman no serɛ so, na mabebu mo atɛn wɔ hɔ. Anim ne anim, sɛdeɛ mebuu mo agyanom atɛn ɛserɛ so Misraim asase soɔ no, saa ara na mɛbu mo atɛn, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na mɛma moafa abaa no ase, na mede mo aba apam no nkyehoma mu. Na mɛyiyi mo mu atuatefoɔ ne wɔn a wɔto me mmara no, wɔn hɔhobea asase no so na mɛyi wɔn, nanso wɔremma Israel asase so, na moahunu sɛ mene Awurade. Na mo, Israel fie, sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Monkɔ nkɔsom mo abosomhuhuo yi, na akyire yi no nso, sɛ motie me a, na moremfa mo ayɛyɛdeɛ ne mo abosomhuhuo no ngu ne din kronkron no ho fi bio. Na me bepɔ kronkron, Israel bepɔ a ɛkorɔn no so, Awurade Nyankopɔn asɛm nie, Ɛhɔ na Israel fie nyinaa, wɔn dodoɔ a ɛwɔ asase no soɔ nyinaa bɛsom me. Ɛhɔ na wɔbɛsɔ m'ani, na ɛhɔ nso na mɛbisa mo mmasoɔ adeɛ ne mo ayɛyɛdeɛ mu adikanneɛ, mo akronkronneɛ nyinaa mu. Mobɛsɔ m'ani sɛ ehwa hwamhwam, ɛberɛ a mɛyi mo afiri aman mu no, na maboa mo ano afiri nsase a wɔabɔ mo apete soɔ no soɔ no. Mo mu na mɛma wɔayɛ me kronkron, amanaman no anim, na mobɛhunu sɛ mene Awurade, berɛ a mede mo bɛba Israel asase, asase a mekaa ntam sɛ mede bɛma mo agyanom no soɔ no. Na ɛhɔ na mobɛkae mo akwan ne mo nneyɔɛ a mode guu me ho fi no nyinaa, na mo ho ayɛ mo nwunu mo ani so, mo bɔne a moyɔeɛ no nyinaa nti, na mobɛhunu sɛ mene Awurade, sɛ ɛsiane me din nti na me ne mo bɛdie, ɛnyɛ mo akwammɔne no so. Ne mo nneyɔe a asɛeɛ no so, Israel fie, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ. Onipa ba, fa w'ani kyerɛ anaafoɔ fam, na ma w'asɛm nso so ngu anaafoɔ fam, na ka adiyisɛm kyerɛ anaafoɔ fam petee mu kwaeɛ, na ka kyerɛ anaafoɔ fam kwaeɛ no sɛ, 'Tie Awurade asɛm! Sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Hwɛ! Meresɔ wo mu gya, na ahyew wo mu dua mono nyinaa ne duawuiɛ nyinaa. Ogyaframa a ɛdɛre framframfram no renum, na ahye asase ani nyinaa afiri anaafoɔ fam akɔsi atifi fam. Na honam nyinaa bɛhunu sɛ me Awurade na mesɔeɛ, ɛrennum. Ɛnna mekaa sɛ, Ao, Awurade Nyankopɔn, wɔn deɛ, wɔka no me ho sɛ, 'Ɛnyɛ mmɛ na ɔrebubuo yi?